You're no man. Nobody now. We surprised Right, Chairman. It's also thank you. So on one another, see a fair bind. The Bible plenty. But when you not so on that that's needed not ban. So a ban of pay on an hour full. So about the day racing. Now the ones of the tree, not the sharing some share. So Juma, maybe I shall listen. Which we often have not their brain. See about the player in 97. Now, what for? The baby a tree. And so I have a friend of Penny Adam Sue. After the chief factory, the friend of Madame Evelyn, uncle, I am continuing retired the 20 with the body of an account. The corporate affairs manager, the friend of Madame Victoria Abidu, between me and Sonona for that. After the chief internal auditor, was a friend of Mr. Desmond Amwa, and also Edwin Abba. After Madame Patience, which also na investments are in also na of that. But also the HR manager, general manager, admin, and HR and admin, friend of Mabel Ofori. After Mr. Andrew Aning Wati, also the general manager finance, is coming na also na depend Mr. Joseph Apia Mensa, MIS technology, and years money in house on also now for sure. Alfie, Mr. Frank Mobila, the benefits are in Tiano, and also now down now, creating in house. I'm not glad by here to know area manager or Kumasi. Dr. Smith, the public affairs manager, friend of Mr. Cromwell, Lord Cromwell. And the area manager who Kumasi, was only a friend of Mr. Henry Imolo. Corporate affairs rep of Kumasi, so MFA, I could not. And I am paying for a account. Me, I'm also a friend of Kofi Senya. With the mission pattern, maybe na medicine. To my baby refugee, this na be general manager operations. Era anything for me kai yet as say my I say Imran the etoso ya baya personana be do share acquire na e ni no eso le wa me titum say share pe boy be bring I bet you cry. I bet you see your brain. I bet you have one password, your fast. It's era, your buyer, near the dust, near to share. Channel, see, and I'm my aqua, my dad's a papa. A buyer for no, the brace action and so on in Yanuna, Umaka so I am quite ja inti afutu no nche kwampani emfa emfa so me da womase ne en monyama amde ahyem me so do ni na mase no ba pa o so fo ni na aka ho se mra na me che na e dina futu ne kwampa na ka mu na bo no be che no so do so pa no ka wo na so mo chame e dey din na che obia wonim die bebre wo dwuma no na jo e do no so abeka ho che se mu nyina mo ka ho na wo se mo na ye eboa ma na ye jo se na na ya da die no madam mu nyama de na so obia wonim die e kuta no ana bu dina ka bo mu do boa se be pani pa no ni na no che se be
but I let you be away and be Social Security and National Insurance Trust. Sure. Someone said me also said didn't need Tima Ghana. Sure. The best means here. We was someone said it didn't let Tima Ghana. And only the Dickan Wow will be Obusa one son was some no deity put the tea. Sure. I'll be more Juma cry every so by Yaman. Sure. Snitch no. I was a bit easy. Probably we know how to say the point. What tea and I see her. I was on page, but you say the lesson inside. It didn't say again. The boss said, and I buy a dream was said, You're to Bobbin to a night, Jumaya 4 near Dani and Suyan Fabin come on the Dutch woman we are. Sure. One more befi no, Eddie Arrow. Sure. My dream sent it to Bobbin to my 4. But I said, let me go on with you more. That was kind of such one. The Papa better than any of your home. I don't buy, said it in that woman that. Indeed, was me beyond it, was me near Tinabamo, not the Akamo, Nabamo. Sure. Then no Namonso, yes, says he came Mujigo, dear Namu Bay, Bebwaman, a bomb, Sure. Mia Boagana, mine, Edmire Funina. Sure. It was me beyond that. When I forget you, I'm actually back at home. That's it. So I had to go on to see one with the 2. And then say, what would happen? Then with my yard down, that's a way of men. That what am I very ready? I was. If it is a Tioma, a quiet, ya quiet, Major, Nebu Subakan, Equam, Equam, no more free more Queen, we in our so most actually am I in. Sure. If that's it, maybe say, I'm Russell, your common Jim, need to some of them. Maybe so Abum, every time I say, the common Jim, maybe I said, you're free money now. Who's that really come out? It's a bad then over Casa de Omegin and Fever Brody or no, a tree abrint, ya the wombu, what that to hold you. There was a about Jimmy's in Fibers, you know, what is every cabinet is every, and even you. And no, 80 Maria and I be a buy as a pyramid, no. Sure. I want the Asanic Banana for every other Hanod, there. Sure. What did one city say a bit household Jibe 5 cities one? Sure. The Quabe and Abba Fast Robinas have 5 cities not between the two. Sure. Well, it's a bit. Yes, I mean, what's it? I listen back home. Ever from me, a threat. The quite of us will be making this. Nona, when I was somewhat to my dream, who said, Sure. And yes, I say, will die. Yet they could totally breathe, they could to win near Dada, near Dada, no. From fast one, so Baba, not no swas I a Japadia, my and no multimedia. Sure. I don't know, said that's me now, like a home. And the power down was this guy. Yet it's the same. Come with us, what the Papa. Then was so I let that by. You know what you said, what you said, the whole one, and it was so a bread man. The bread man was somebody that I did, and a mom. Indeed, your investment now was what we should say, Ambassador, the poor Jumaya Koswan Pa. Sure. Since the said, it's come up. What the investment in the war? That's what moves out. The with my woman within I said I was one back. Actually, it's no to on your ever warfare when she said, or no need the answer by a debate then I've done it than a man for Swaba. Sure. Since you did once every morning and another 2 hours, she said, or you just have money down. A better day with my help in some pack. The year with my woman said it, or so one pack. Indeed. Sani man na buy na from Munwea base. John Brame you. Sister Ajmani na buy a pass a bit to run a said, South Wood Nation, Mama down on one black or more than a couple of them. Timonka Musenor non quani dia swano. Sure. Mongo's a buy a panoa, and no one dia swano. Deputy dia swano, general manager, actually dia swano, will be a dia swano. Sure. Since the deputy, that's why I don't know. That's why Obian Dia Kayano. It is so be a Majumai Moyenia, a buy crying, a buy which is a tea, and a buy cry and a new horse. No, Mokram was cable, or magic a cram fine and next what their mamma. John, I just took you back on the money of a buy about the nose of Sunday. A baby about
Also, some people still want to grandma. And so, the children. Nti ne nyinaa nhyehyɛ pa kura ne akomam na bɛtumi aboa no na yi nhyehyɛ pa ne akoma pa no kɔdi a bɛwɔ sɛ wɔma Ghana man no na wɔde hyehyɛ a bɛtumi aboa no na yi mo yɛ na sɛ investment bi yɛsɛ yɛde kɔsi estate bi ɛso mfa so amma a na kyerɛ sɛ sika no a ɛwɔ hɔ no na makɔsɛ no hyehyɛ ɔmo sɛ wode kɔyɛ estate bi na wode kɔyɛ na sɛ mefa so amma a let's go and myself. Yeah, partner will be a industry be necessary near feasibility and who's and pass a bed one. Sure, Sikano come now, a tear move. Sure, what will be partnership people as a better baby. The one who is a panel, that's a good job. Let's go more. Let's go myself. Let's say it's here, 7 cents, man. Tomorrow we are not just a ɛhɔ no so atenti na deɛ ne yɛtua na afei na mode yɛtuatua ho sɛ sikana kɔsim ama ɛso ate na ne deɛ yɛtuatua yi ɛna mode tuatua ɛno mu anwe yɛ atra na ɛyi mmɔto adi ɛsɛ afei deɛ pyramid no anyɛ yie agu sɛ bi nyinaa ne rɛdi ntomofoɔ sɛ manhwe yi a ɔkyena na sɛ bɛyi woto adi na sɛ bɛde wɔyɛeɛ no ɛna wɔma so ama na sɛ ɛgugu adwuma nti nyinaa monka mo na mommoa mo nua ɛhunu sɛ wɔwɔ nimdeɛ na abafoɔ mmra no ne mo mmɛyɛ nanso mo nyinaa moka ho na mobɛboa no ama adwuma no ayɛ yi ama ho mo nyinaa monka mo mfa akoma pa ɛmo ama no sɛ ɛnyɛ bible sɛ wɔ nimdeɛ nanso sɛ monim sɛ mo nyinaa moka ho na mode boa no a Ghana man yɛ no nti bɛbɔ ma sɛ biribiaa ɛkɔ so na ɔno nso nko a so nka sɛ ne mea so wone wo nuanom ka bom na tena pro ho na mo yɛ no watie panyina yɛ do ato ano wokɔ dɛm kɔdwene ho deputy wafrɛ no motie wia frɛ wo bio ne ɛda no deɛ kaa ne sɛ ne madwene yɛ me ne ɛyɛ nse ɛbɛyɛ yie na mɔkɔ akɔyɛ wurase ka kyerɛ sɛ amɛyɛ sɛ ne mea ne mea sata sɛ wo no ɔkɔ busuo wɔn yɛ hyehyɛ wo no deputy ne sɛ deɛ ɔmɔka ho na deɛ matietie no wɔn na adwendwene ho na nso wadwene a ndie wɔ mu no ɔsɛ no so wadwene sɛ de fa kwa bɛsu a bi ma bɔ me na ɛyi na mo nyinaa ma sɛ bi ma pam mo yɛ a ne biribi asɛ me ɛkɔ no sɛ meda no ase monka mo na monyɛ ma adwuma no nyɛ yie na mayɛ adwuma na moyɛ ankorankora bɔ adwumafoɔ a yɛafa yɛ ne yɛ ntoboa nkakra ne nyinaa ka ho yɛama mo a mohwɛ so no madandan no sɛde bɛɛ bɛtaa ma no ayɛ yie nti monyɛ mo ho na monyɛ ma no nyɛ yie ma yɛ wɔsɛ sɛ wɔde wase Ghana man bɔla kakra yɛ agyegye a ɛna yɛka bɔ mu asɛ bi ɛsɛ sɛ firi adwumafoɔ yɛ gyama ɛhyɛ mo saa sɛ bi bɛtuma yɛ ma no yɛ yie wele kwanza sɛ wɔn hyehyɛeɛ ɛho nneɛma a ɛsɛ mo de bɛde kɔkuma anim no na ɛhyɛ wɔn nsa nso mo nyinaa mo ka bɔ mo de taa na ɛkyerɛ a bɛtuma yɛ ɛma no yɛ yie yɛda wo ase papaapa wɔka no sɛ wɔde wɔwɔ so abɔ mpa yɛ ama mo anaa nyinaa so na bɛdi akyiri ɛmo de obi a monkɔ nyinara yɛkɔmfiri kɔkɔ ni ɔsi wɔ mo hɔ no nkurɔfoɔ ani wɔ hɔ na snake nam de kɔ sika wɔ hɔ snake nam de kɔ monhwɛ sɛ deɛ ɔde ba no ɛyɛ mpa sɛ bɛboa ma adwuma no akɔ so anaa sika a wɔbɛpɛ na wɔ sɛ menyɛ wie a mɛma ataku anaa asɛmpo nti na wokɔ san dabi dwene man no ho na dwene w'adwuma no ho ma ɛnyɛ yie ma sɛ wɔhɔ yi Ghana man nipa dodo no ani wɔ hɔ ɛde kyerɛ mo hɔ nanso ɛhwɛ yie sɛ deɛ ɔde ba no wɔhɛ sɛ ampa hyehyɛ wɔkɔ wɔ mu yɛde yɛ boa no a ɛbɛtuma asa nipa so abrɛ adwuma no ne sɛ bi a wɔbɛma asɛmpoa ne sɛ wɔkɔ akɔ sama mo ne Ghana man no ɛno mo bi ma boa ɛma dema yɛ yie mo nyɛ sɛ bi pɛsɛ bi mo nya sɛ mo gya hyɛ moto mu ebi ko a egu ebi ase saa ne deɛ ne saa de bi ba koraa ti ne da no mo ne kɔ ne nyinaa ho wɔn ne nyinaa sɛ bɛyɛ a wɔka kɔ mu ɛnyɛ baako ma yɛ ɛma na yɛ yie wɔ so hyia mo nyinaa nyame nka mo ho wɔn sɛ wɔbɛ ha bio no amuna sɛ mpa akɔfoɔ no yɛ ɛsɛ ade brɛ no ɔdɔm nyɛ base so so mɛsrɛ na ato yɛwura sɛ yɛda no ase bebree na mafotuo no a ɔde ama yɛ no nso yɛde ɛbɛdi dwuma na neɛ ɛtɔ so bio ne sɛ meyɛ ne nana nti mmerɛ bi a ɔbɛfrɛ me sɛ
Banana, me here, can be a